Mema obi akwaaba ɛba GC News, hot news all time, latest and hot news ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛyɛ Bawumia, wɔde yɛn nsɛm bi ɛkɔto dwa a wɔkyɛ sɛ ɛyɛ John Dramani Mahama ɔbɛyɛ president pɛn, nti ɔma no akwanya na ɔno nso ɛmɛyɛ president. Na ɛno na ɛyɛ Alan Kwadwo Kyerematen, ne kasamafoɔ baako, wɔde nsɛm ato dwa atoto bi ɛde ama ne ɛyɛ Bawumia, na wɔde nsɛm bebree naa ɛna ato dwa. Na ansa na yɛbɛkɔ ne nsɛm no mu nyinaa no, mɛsrɛ sɛ wonya subscribe to the channel na mɛsrɛ sɛ wobɛyɛ subscribe. Wode a wobɛyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wɔso wo nsa ɛbɛka bi. Afei woyɛ na wa like video no, wɔma thumbs up, give us a thumbs up, na afei wahyɛ ama ɔfoforɔ so anya bi ahwɛ na wahu deɛ ɛrekɔ so. Afei yɛnkɔ ɛyɛ ɛnsɛm no mu. Ɛyɛ Dr. Mahamudu Bawumia ogu n'aporɔ so, ɛgu n'aporɔbɔ so a wɔyɛ de campaign, ɛna wɔde nsɛm bi akɔto dwa a wɔkyerɛ sɛ Mahama no wɔdi president pɛn, nti ɔma no akonnwa na ɔno nso ɛmbɛyɛ president no bi. Na ɛno na ɛyɛ Solomon Owusu, ɔno ɔkasama ɛyɛ Movement for Change, ɛyɛ Alan Kwadwo Kyerematen ɛde party no. Ɛno na wa react to ɛyɛ Bawumia nsɛm a ɔde to dwa. Wayɛ Bawumia pasapasapasa. Woka sɛ when the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. Ɛnɛ dollar no aduru almost ɛyɛ 15 cedis. Ɛno na akɔyɛ nsɛm bebree na Bawumia kɔpie wɔ ɛyɛ Tamale. Awerɛhosɛm ɛkɔɔ so wɔ hɔ kyɛ sɛ wɔpɛ nipa koraa ma no adi n'akyi ayɛ nsɛm bi ayɛ bisi basaa. Na yɛsɛ mmerɛ no, yɛntie ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ Solomon Owusu ɛde to dwa. Yɛntie ne nsɛm no abɛ ɔ react to ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ Bawumia ɛkɔ kaeɛ no. Yɛntie ne nsɛm no, yɛntie no. Owura Bawumia se owura Mahama yɛ president dan ho, ɛne nti ɔsrɛ no ɔma no kwan no, ɔno nso nyɛ president bi sɛdeɛ ɔyɛ campaign a ma owura Alan Kyerematen o, because mene ka sɛ ɔno nso ayɛ ɛyɛ president no bi, vice president. Sɛ wonyɛ president a, gyɛmfa president nka ɔdi ho. Ɛne ti yɛfrɛ no vice president. Wɔn kura de sɛ president no hɔ, wadi president. Wadi bebree. In fact, wɔn de wadi to the extent sɛ mene wo ka sɛ wɔsi most of the flagship projects anaasɛ programs aban yi de baayɛ, wɔn nneɛma no yɛ. Nti deɛ bio paa na apɛ sɛ yɛ saa ma wɔn bɛyɛ na kyerɛ sɛ bɛka kyerɛ sɛ saa nkurɔfoɔ wɔn yɛ campaign ma owura Alan Kyerematen a mo nte aseɛ no. Ebi no Ghanafoɔ nfa mbɛ saa ehumɔborɔ sɛ mo nsɔ matra mo nsɔ mi hwɛ, mo nsɔ mi hwɛ, mo nsɔ mi hwɛ. Yɛkɔ so Akufo Addo hwɛ yie a, ɛna adane adeɛ a aba abɛsɛ yɛ kɔn mu yi. It is not going to happen. Atorɔ dodoɔ a ɛwɔ owura Bawumia anum no, sɛ Ghanafoɔ an stop no, bɛsɛ deɛ ɛbɛyɛ meya ne sɛ ɔbɛtra 13% mark in the national elections. Accra. Because sɛ wɔtra a, na kyerɛ sɛ Ghanafoɔ no selaa no nsɛmpa no a yɛka kyerɛ mu no, mugufoɔ no yɛ adɔso. But I don't believe sɛ yɛbɛtena ama mugufoɔ no adɔso. Yɛbɛhɔ akye nkɔfoɔ kurom a na yɛakyerɛ ne sɛ atorɔ ɛho ni mfasoɔ. Me no meba na metie wo, wobɔɔ Pwalugu asɛm a Public Accounts Committee yɛbusa, yɛfrɛ ne sɛ Governor of Bank of Ghana a wɔkyerɛ sɛ wɔtua sika so, wɔkɔ wɔnim ha a wɔyɛtua sika sɛ ɛyɛ final payment. And you are right sɛ adeɛ no nyinaa ne boɔ yɛ 990 something million dollars. Now sɛ 11 million yɛ final payment deɛ, means sɛ wɔatua almost 970 something million. Yɛkɔhwɛ hɔ a, ɛyɛ tɔdura kora nsi hɔ na ɔpanin yɛhwɛ Ghanafoɔ nyinaa anim na wakɔ akɔtena a sister radio station ne yɛbusa this simple question a sɛ monumental project bɛn na wayɛ no wɔ tifi mantam mu a wɔsɛ project a wayɛ ɛyɛ Pwalugu. Ɛyɛ kuro bi a yɛbu yɛn ho a, ɛyɛ kuro bi a yɛwɔ fɛre a, ɛyɛ kuro bi a yɛfa yɛn ho hye, ɛyɛ kuro bi a yɛsuro Nyame a, ɛyɛ kuro bi a yɛ yɛ yɛtena, yɛ live a Christ like life a, ɛni sɛ owura Bawumia ɔfɛ ɔ pick form koraa, because aba bɛdɛ ɛdi sɛ ɛyɛ ntoro na wodie. Ɛna no wokɔ Bono East, the same thing. I restore teacher training allowance, nursing training allowance, the allowance, the allowance. Yɛ kasa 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 wie yia, asɛm a nkurɔfo dodoɔ no a yɛtra yia sɛ nka yɛne yɛbɛ stop owura Bawumia no, yɛntumi. It took Ayew Jaharat to ask that harmless and humble question sɛ, Mr Vice President and by extension Mr President, da bɛn da na lawa ne ba? Ɛhɔ nso ne yɛakye papa yi sɛ atorɔ no wɔkɔdiiɛ. Ɛna no Tamale hɔ no ara, Tamale, Tamale. Wɔso ahyia Akristofoɔ asɔfoɔ. Another sɔfo Ramatu Abdullahi Helena ɔsɛ ɔpanin mekɔyɛ investment ɛwɔ Gold Coast me sika aka mu da bɛn ane ɛnsa bɛka wote ansa ɔde maa no wɔse wo tam a na wodi so mfasoɔ wo sere hehehehe yɛde wɔ w'ani ketewa bi a waba bɛgya na wopɔ wowowowowo. This is someone who is saying sɛ obi adi president no bi ɔno nso ɛna meka kyerɛ sɛ deɛ na wɔka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ wɔn wadi president no bi, Mahama adi bi nti mofa ma Alan. Simple tiatia na menim sɛ Ghanafoɔ bɛfa mu aba a wɔn miss saa opportunity. Vice president nya opportunity kɔ gyina UPSC sɛ ɔma yɛ bold solution, bold solution, bold solution a ɛbɛ solve yɛ haw nyinaa. Wonim sɛ ɛnɛ ɛkɔm a ɛde Ghanafoɔ no ɛpia wɔ BBC so. Nti ewiase afɛ no nyinaa nim sɛ kurom wa no de wɔ ɛkɔm si bi de Ghana. Indeed kɔm deɛ. Wɔde ne solution a ɔde ba bɛ solve kɔm a ɛwɔ hɔ sisi a no. Wonim deɛ ɔse saa solution teɛ? Yɛbɛgyae national service yɛ. How does stopping national service deal with ɛkɔm? To w'ani da so sɛ Owura Bawumia reba abɛyɛ biribi a ɛyɛ soronko, yɛnhu bi da, a ɛyɛ du twam a ɛreba abɛ stop ohia wɔ kurom ha. Ɔse national service, na ɛno no, sɛ wo a wote fie a wotie me no, ɛne solution a. Ɛna no nɔɔfo ɛ a wɔnsan keka bio a, ɔno deɛ sɛ terminologies na ɛbaa ne tirim ara no, na waka akyerɛ. Wɔse afe deɛ ɔde blockchain, blockchain technology, block, wonim block ne chain ne technology, ɛno na ɔde ba bɛ deal with our economic issues. Na ɛno will be the first of a kind in Africa. Mede wo ka sɛ blockchain wofa Kenya ha a, companies nyɛ yusu bi. Wokɔ South Africa, ɔmo yusu. Nigeria, ɔmo yusu. Na kyerɛ sɛ ntorɔ no ayɛ n'anum ma. Ɛno nti sɛ biribiara kura ntwa wo nsono mu a, wɔse when the fundamentals are so weak, the exchange rate will expose you. Ɛnɛ, kɔhyɛ a mebusa Owura Bawumia ɛne n'apamfoɔ no sɛ 1 is to 15.3 ɛnɛ dɔla no aduru 15.3 o. Awie yi a mepɛ sɛ mehu sɛ 1 is to 15.3 no ɛyɛ good rate anaa anaasɛ nyɛ. Sɛ nyɛ deɛ a, sɛdeɛ fundamentals yi a waka ne nyinaa na ɛyɛ digitalization, digitalization na kyerɛ sɛ biribiara ni hɔ a ɛsi foundation ɛyɛ fapem papa so. Ɛno nti na kyerɛ sɛ ɛyɛ expose no na ɛyɛ expose wo a, ɛdeɛ nti na ɔsɛ san ma wo kwan sɛ bra bɛdi anim. Yɛde wo to the ɛyi wo na na ɔyɛ the head of the economic management team at the time a woba. Yɛsɛ abusuapɛni yɛde gya wa ne yɛde asoa wo sɛ ebia ebia wobaeɛ koraa na nneɛma sɛe yi anka deɛ wobɛto yɛ a wode maintain as the head of economic management team in 2016 a memegye tom sɛ maama wammɔ ne ho mmɔden na wabɔ ho na inflation ɛyɛ 15.4 ɛna mene ka sɛ ɛna mene ka sɛ inflation yɛ sɛn. Wɔn kɔ yɛ voodoo mathematics no mate sɛ wɔn sɛ wɔn de aba 22%. Na ɛhefa na mathematics mu 15.4 ɛyɛ worse than 22%? In the year 2016 na Bank of Ghana ɔmo policy rate ɛyɛ 25%. Ɛna mene wo kasa yi, policy rate na under a Yalian or Oxfordian or Cambridge economist no ɛnam ɛyɛ 29%. Ɛno nti ɛbɛgye dɛn na wɔka kyerɛ sɛ Ghanafoɔ ɛntoa so? And I believe sɛ saa 25% no na ɛnyɛ debt to GDP around that time was hovering around 73%. Ɛna meka sɛ ɛdu twam ɛnam 104%. Ɛbɛyɛ dɛn na saa asomasi wɔtumi a ɛda yi a aba bɛdi anim na ɔno akora no a wɔse wɔba ɔba bɛma yɛ 50 ministers no wɔte ne campaign team ɛyɛ in excess of 200 campaign team everyday deɛ ebi hyɛ mu nsuo bɛtɔ a mframa di kan yɛn kukuru mpo nie o. Ɛna ano obi de ne mo aba aba abɛduru port ɛyere a yaa yɛkɔhu sɛ ɔno na akɔ akɔkyɛ mo yi ɛ obi akɔ akɔsɛm fifire ne mo wowia adɛn nti na ɔsɛ yɛde saa ɔman yi sɛ ɔyɛ sɛ ɔba bɛwia yɛaduane agu yɛdan mu nyinaa. Ɛno nti na Ghanafoɔ ɛnyɛ saa mistake no ɛmfa nkɔ nkɔma no. Ɛnti sɛ ɔkaa no saa a, montie no waa, ɛfiri sɛ ɔno ara nam no wahu sɛ abufuo a ɛwɔ Ghanafoɔ mu. Ɛnɛ mehwɛ video bi a wɔtwerɛ massive support or massive crowd meets the vice president in Wa. Mekɔhwɛ a nnipa fo wɔn abiti no. Abufuo a ɛwɔ Wa sisi a me ne wo kasa yi, abufuo a ɛwɔ nyɛ abufu ketewa. Na ɔmo ahwɛ mu a ɛnkɔ yie. Ɛno nti na ɛna a me ne wo kasa yi, mate sɛ Okakwe South transfer vote nko aba hɔ. Ɛno a me mekɔ voting centre so. Mede nka akɔto first serve. Sɛ look, yɛn nyinaa na ne wɔ NPP no mu, Okakwe South. It's not because nkurɔfoɔ dɔ NPP nti na na Okakwe South ɔmo win basaa no. This election, Daako a whether she likes it or not, obesi fam. For the first time in the history of Okakwe South politics, after 1992 a the New Patriotic Party ankɔ parliament no, the New Patriotic Party will lose the elections in Okakwe South. Take it from me. Ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛde bɛdɛ yɛbɛfiri yɛn ani ama obi ato 1-1, me akan no 1-1. Ɛno nti ɛma ne nya nwanwa sɛ Bawumia ɛrepa kyɛw at this stage sɛ Ghanafoɔ ɛmfa nhyɛ ne nsa, because so far baabi a wakɔ nyinaa no ɛyɛ awerɛhoɔ ne kwadanda, na ɔno akyɛke sika a akɔdim mobilization. Ebi gye 4 million sɛ yɛ organize adwomfoɔ maama wo wobɛkɔ monyo. Ɛna no ɔduru Tamale, boys yi gu hɔ nom, ɔmo moto gu hɔ, monyi sika nye ataadeɛ nye fuel ngum na mombɛdi anim nyɛ broom. Bawumia, Bawumia boys ne ma only one condition sɛ yɛbɛdi mo akyi a, gye sɛ mo promise yɛ sɛ yɛnhyɛ ataadeɛ no. Ana ɔmo nso sɛ mo anhyɛ ataadeɛ, ɛbɛyɛ dɛ nko ɛne ɛbɛyɛ dɛ ne yɛde ayɛ propaganda sɛ mo kan ho. Eti ɛkɔyɛ yɛ ma finally katamale paa wo ma obi fuel egu ne moto mu ɛde sika ka ho, boys no ntumi anye. Ɛno na asan so akɔ lead no ne efi sɛ cathedral yi amena yi a ɛda akyire yi a yɛn nneɛma bi adwene sɛ yɛmfa nyɛ the biggest tilapia pond ɛwɔ West Africa no, wasa akɔhyɛ mu bɔ. Wate sɛ Vice President through Amina Nta akɔhyɛ bɔ esirem sɛ ɔno nso ba cathedral yi in the form of mosque obesi ne dadwa. Ɛdeɛ kyɛ sɛ ɔno no ne bɔɔso no ekum sɛ ɔno nso bɛkum asɛe no na wɔn ni yɛde kɔ akɔma no, na kyerɛ sɛ it is enough sɛ yɛntumi ɛntɔn yɛ colour TV ɛnkɔ nkɔtɔ black and white bio. Enough is enough. The people of this country must look beyond this duopoly, NDC, NPP, and settle on the land John Alan Kojo Kyerematen. Last John a wakɔ ɛwɔ mu no, John Rawlings betwa mu, John Agyekum Kufuor by John Evans Atta Mills by John Mahama ba aka the last John na yɛwie the invasion of Johns in this country. John Alan Kojo Kyerematen ba a mo a mo wo a abaatan a mo ayɛ mo adwene sɛ mo bɛtoto John because kurom ha no wo de John ane ayɛ president after ɔno no, yɛmma obiara John da. The John will end. Mene ma no yɛsia. Solomon Owusu, Movement for Change kasamafo. Yo, etifoɔ, wei ne nsɛm a ɛyɛ Solomon Owusu ɛde to dwa ɛfa ɛyɛ Bawumia ne nsɛm a ɔde kɔto dwa sɛ ɛyɛ Mahama no wɔdi president pɛnti ɔma n'akonya na ɔno nso ɛmmɛyɛ president. Na ɛno na Solomon Owusu react a wɔda nsɛm bebree di ɛfa ɛyɛ Bawumia ho. Bɛka sɛ Juicy News so ɛna wɔhwɛ no sɛ wonya subscribe yɛ a, mesrɛ sɛ wobɛ subscribe no, like na wahyɛ video no. Wo so wobɛtumi akyerɛ wadwen afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.